Se ko Ghana abakosemu a yebenya wo hene bi a ebra owu ye no abrofo no sheda etwa ne ti ekwa abrochime nyansa ame a na ewo ne trimu no abrofo no sua niema bebre efrim mekire ni brain ede ne si ya ohene iwu ima abrofo ide ne ti edru abrochime ni nyina ne se no opani adwemu doye pa sa wo hene na ne dini na nabedubo nso a otosumienu ohene bi a osore ya no di Ahanta fo anim kani titibre mu no so pa ahini a no ote sika kokko so no odi sika kokko efrantoma na ya Ahantafo emfi apem no oha mienu ne aduonu nkunu mu ho no mekire de year 1229 na Ahantafo ka ahini a ye frɛ ne Ghana ho omo ye omadwen se ombetu bata afri Ghana ahini anim akobia ya omo ho beto wo omba tatu mu no ombepie Bono mem oba wonanim ebetwa asuo pra so hwe asuo pra ene Ankobia ntam ho a ɛhɔ no omo beso ye omo bedru ye no omo cheche omo mu ahini bebre so ko omabako semua biaya omudi kan betena no omutu honum din owurasua ekire sa de ne bedane owusua abakosem kire se esua na eda Ahantama mu bia no ne sika kokko atwa ho ahia ekire gold abakosem ni bi kire se ebra beko nsu na no bia no na de nsu egu nsu na no ekire hoi ena me no kasai omu ogidi bi se omu free bonsu mu ne baaye no omu ya ahini bi a owa asrafo yi pa ekire soldiers no omu hini ne mankwa no osa bua owu emane beye den se obi bedi boni ewa Ahantama ne dru na fashe bia na no hini shemra ema kronimu yedin sa fashe no mo gidi wom se wona abosomfo beba abesra wo mo eno bo amedin hira bebre ebre wo mo se na hwe wo nsu wansuwa anase po ben wo mo na yesika kokonkoa na ade nipa dodo na didim no yesika kokon nchansi edwa kese anu omudipa yesika kokko hudwa we ma bibrem ene amano ne fo nyina ete wonka bekire se ema obeji din wo Africa ene European countries ni aha na asem no wo ebedru mre bia Ahantafo ni nya wo hini bia ye frene na nabedubo nso a otosomienu sa wo hini abakosem kire se na na adwemu do yie pa e free 18th century hono mo ba no na broni bia beba behia na nabedubo nso bia no no tumi ne wo kan ukrom kasa nenso anwanwasem ne se no nsi school pon mu poda me kire formal education enam se na nabedubo nso na hini ni wo sika kokko ntino abrofo ene Ahantafo ne hyase edi sika kokko hudwa sa abrofo no mo ye de cha abrofo ebedru mre bi ma abrofo ye adufru pefo me kire greedy efrise ekire no omo hyase tuto nipa wo ye wana adwene se odo wana foforo beko Ahantafo ne so abrofo ano ne Ahantafo no edi sika kokko hudwa no eni bebre won so yi eno nti ofa kwan bia so se one Ahantafo ne beko sa brenum na bedubo nsu esori ye ne abrofo no kun ye ekun won pani mienu a owo sa brenum no na akona na bedubo nsu ahini enum a obonso de abrofo ti mienu na aye ne na so ntiaso efrise no otan abrofo no echi won ema ode aba bibimem sa asem yi be ha dech fo ni ye pa ebre di kan ya dech fo ede asrafo ebe sikampo no anaso o manga na asase so ha no ne na bedubo nsu ebre so na dech fo ni bu ofu ye pa enu nti oso asrafo efa nso mu hyenso ene na bedubo nsu ebe kon